wa bisam se me hu number we e wo me phone so obi kura time na magi akinye wa frɛ me mesem mfrɛ o chinchina atwan na eno akwa nkinyi wa hyew mesrɛ wo se de be ya akinye die bi ama ho mpani se akinye nti na yekum aboa so nkronso a ehwe ahwe ne sent wo twɛ me number no a no atwe odifo skadwa de egu ase boyi se de be ya won sa me ha ho e me frɛ me nkase ma frɛ wo me pa cho me no nyina na edi dwuma no me hia wo e na aso hia me enti wo fa me number no a 0553 011926 na obomode atwe me de egu ase se de be ya owura emfie na bibia timi aye kama enti frɛ me na mefa me no obedi nkomo ukuada ebeyi council na edi dwuma dendende anase ye koso dendende ti enyo mfrim ukuada ibomode bra na awurade mfam so emoa na bibia nso betu aye kama ama enkurumde nso aba me pa cho me da ase afei odofo wo hwe me on internet ne so a internet me wo YouTube so me channel na yato ne din sikadwa nyamekese TV enti bomode na ekọ YouTube wo message a ye preach a ye wo de anase message bi wo ho anka wonya ya anka be se tie ne bieu me pacho ne nyina go YouTube wo sikadwa nyamekese TV no e ho na message si ne nyina egu enti wo search na won saka bomode a se wo be like page no wa share video so no afei no wa subscribe e de amaye subscription no e boa ye pa e ma yehu se won so abeka busuako no se de be ye bre bi de video fufuro to mu a won sa beka bi no ye first to watch enti bomode na e subscribe amaye na wo problem bi a fabra wo ni problem so a Kamfoni Foskadwa ministry no ema obi e wo hawo na ono nso emra number na 0553 011926 we ne number ye de edidwuma awurade be fam so aboa ama nso atimi ayinhira afei ko TikTok nso a ekuta 2 accounts enso e wo ho TikTok no baako account no baako ye Sikadwa Nyamekese official baako nso ye Sikadwa Nyamekese 1 ni me no nyina ye account wa nti bomode ne follow me wo ho no like page no na share videos wo ho afei wo problem afabra wo ni problem wa Kamfoni Foskadwa ministry no fama obi je number no fama obi o hawo problem bi a ode baby a odofo ebetimi ayama wo me pa cho number no 0553 011926 we ne number me de edidwuma e pa cho me da se afei me fa kwanya we nso announce e de ama wo odofo enipa bebre wo problem pa obi won mo wonya ye from kro ye frɛ no osa pa e kum nipa osa e pre nipa osa e manipa bebre lusu omunkwanya odomankoma de ma won me pa cho me wo osa dro pa tatahwe onsam me dem bibia e enchi ato obi a ne yafum nyina ye kuro na doctor decrease obewu doctor ni solution ema osa ana obi a ne yafum ye kuro pa amma wo hunu amane oda won na aduane tomu anu wo su na wo hunu amane mesra obusuane bi wo sa problem ya Frodi Foskadwa number we 0553 011926 me pa cho me no beto nchia mema osedro under 3 weeks pepepe 3 weeks ne kura de makana tententen se mekana sa me no otonchia the doctor declare ne say osa ebekono oni anu aduro no fa ne breme me pacho brabagie aduro no bi pharmacy enipa no me ma ne 3 weeks pe so onum aduro yi acha kura 3 days so onya results no so aye okay the odidi aduane to ne yam anu wo su no wo hunu amane no bagema aduro no bi mfama no me pacho nsa me mfa duro nya sore enko tu me se afedo de duro ye na sore ana se me ye duro ton man krofo da bi we enya so dem de what you say enya so dem e na meton no enu ntira american fo se duro e de ama wo onipa bi owo osa no omra because odoman kuma ka kire me se nipa bebre wo amanem nipa bebre hunu amane obi wonu aka kire se omra me so seka ma wo ma oka so me se onye what you say odi Foskadwa minima haban se the medical aka no na me mfa haban na nya adwuma what you say na privately no so obi wo sa ha wo ya on fa me number 0553 011926 me se eye osa edro tumnika na bra na mention say you go see say power day awurade nshraw awurade nya okese menim say o osa na wontena se ma ode hye ana obusuani bi hu na aba bagie edro ne bi na ode ama no awurade nshraw wo sa problem no a me pacho me wi afre me se se e wo fra me ba no be fa ono be kasa na mo a mo fra na mo di atem me koso tumfo me srewo so pese onya asem de ya fra me na di matem wo fra me na odi matem de ya me ni uni problem me ni ubi na mo obenya asem enti so ebia na ofia ba ifo pese o mu ku ntem na mo hunu kwa bia e be fa so aku o enti ese be fra odi Foskadwa number na be di matem na me nya nkopon ntia maka kireo me de wodi me di agro bediwu agro na efe ye nyina ye bobo ye ho enti mesra wo
emo osefo bi na adaw na medi matem ne nkonya problem beto me nsafra wo ye me nua wo ye me ba wo ye me nana wo ye me dehye enti me srawo emma emfame so na nkonkonya asem awurade nhyraw awurade nya okese mpa cha oje me number ne bio 0453 011926 we me number me de edidwuma awurade nhyraw me das ye das bebre odifo sikadwa na wote ne nken ye bre no eko bebre ye bre no aso ye nwura ya desuanim apada roma ene enkomo na ye ba betwetwe no ya to din say I am not late Papa Daroma, a dear Nemema obi who se wakachi wa brabum. Na say any pay, a dear ben obey a obetimi a peja ewa brabum. Nana me pacho me dase. The abemi ehunu se ana abemi obi ehunu so wakachi ewa brabum. Eye nipa wono a wanyene hu ni. Nana otie me. Onipa bi won mo wanyene hu ni so abawi ase. Nana o se won nsem bi ayeka. Me bawi ase be ye dan. Ewi ase e ba beja bi. Nana onipa bi o wiase bi ya bosome nkron ene enyi nsen wo nana o tede me kire ase onipa bi a wo wiase biara o pass through oba eyefrum the womb of a woman enti sa ye wo obi ye wo sikane bi sade ye wo no sa na so ye wo wode a ene ye ka hunu se wo so ye nipa enti so obi ade akoyi a bisasa kwa musumeti medi ye eye simple as ABC. But nana obi timi trase ebisa no se na mekura mba wiase be ye dan obi nim de enti oba wiase ne senti otimi hya da kofa ahoma na ode aso ne mene ne waku no ho obi timi hya da koto nkuraduro na wanom no wawu sa nipa no oni ane da so ene ono a ohu ne ho se wa ma wiase ne bi wati ase enti nana so obi pese ohu no se ya kan sai onka echi wa brabo obi pese ohu no so aka echi wa brabo mu a eye obi a wanye ne ho ne no anyi onyankopon ode ba wiase nso enie nana enipa bi antima sese ukoso ba fom awofo bi na wo papa ne maame wati ase nana ade papa ne maame betimi ya ne se omunyin se omu anyi wanto ohu maame ne ma na ho kwai wa anoma duro wa nkoso tankwa anko yinyin se na anto ohu nemu o ma na ho kwai ewo nana de maame ne papa ne betimi ya ne se omu wo beto asase so no mutime bua ma o sefifi ye ni atodu ya ne ma wudi ye na so nya banyini na sinya begu dodom na otime hunu nyansa hunu ko na bra na otime hunu kwan obefa so obedware na no se ye wo no obi na dware wo na onimo left and right usa no obi na control wo by so nya banyini a wa na control ho ti at the moment abehunu se manyini mi ametime control me ho no ka hu so ma me no wapa wo mu ni chefa e wo abrabom biu na brabon de aka na ye wo ene onyankopon what you say enti you need to trust yourself and trust your God onyankopon do ba wiase ginedi na wa so je wo di so ye nipa what you say everyone on this earth was born to make an impact enti na se want me anya impartation wa brabo so na bebre enti na ye be kansem obi a wanyene hu nie anase obi a wokeka sem ba wiase be yedan ana obi ohunu se na brabo aka echi no eye sansem a mekekan what you say enti at the moment obi benya adwe bi se me ba wiase be yebribi na say nipa no why ready so obebo bra na otie me enti obi o tie me nne enye ready se o kana num nsem se me ba wiase be yebibi gitum se me ba wiase be yebibi enti so gitum so ba wiase be yebibi dia that means wa sha brabo na se na abrabo ne monokwa nana mpacho otie me abrabo ne ye monokwa ansa na bebo bran wadi ye wa asase we so da bia mekasa asase we wo ye sunsum batan asase na sunsum nemo oye obatan onipa bi oba wiase bia ese initiate ma asase no ye bo asase na ma ne yese nipa so mesin so edai wa ba wiase nana no matter what your situation may be the ohia ne se aba asase na ma ne yese wo ka wa ba asase ne so bi enti enya ba asase na ma ne ma wo na je hutum sa asase no so wo so bi na automatic wo ba so ba bebo brade a na ade bi ade be sha asase no bi bia no ebe dai ebe ye e de ama wo enti obi a opeso obo bra enti me enne sa message we a great message pa nana mento aso bi wo me number ye 0453 011926 me dey no odi fo schedule awurade de me ba se mra me che okwan be fa so obebo bra me pa cho me ye counseling ukuada
enti ukwada di anim counsel na ekoso efiada bia nso me counseling enti ukwada na fiada enyu mfrim wantimi ama ukwada bomode aso oba fiada number na 0553 011 926 when number ye de edijuma Awurade Nyankopon shaw na odofo tie me ye ukwada bia wo ba prepare so ba beso sekam me yodi for me de sekai na ye adwuma enti we ba na seka do odoma nkoma poppet so ene ye be pagya na ye de amawo seka ye pono no niama wo seka no enti usomu a Awurade bedi wasema amawo bra na wo hawa wo dem no Awurade be fa seka no so ye ho adwuma de amawo me pacho seka ne nso mukwa wo ba beso seka no man pacho be ba for the 500 cedis enti hye ne nso ma me at the moment abekasa me ko di fo sika bia ho no seka mu na aba beso na okuta 500 cedis kama na de aba beto na Awurade nso afa me so nso aboa wo ama bibia aye kama me pacho so ni sa problem no a to nsafro obi o problem no mra problem bi ya nipa no obi ya onfa mra Awurade Nyankopon be fam so aboa wo na bibia nso ebetimi aboa wo aye kama enso de amawo de ohia ya dance enti tumirika na bra enti sa ukuada we nyu mfrem me nua medase na me ka che so de hye bi wo osa ode hye bi osa na ekuno doctor so oni osa ne ho oduro ya ye no surgery ya bibia me pa cho ye funu no se kuro ebe fa ye funu nyina me pa cho me nyini se surgery betimi aye adwuma wate ase bra odi fo ska bia nchen me wadura metimi de amawo me no beto nchia under 3 weeks pepepe nipa doctor di kren se osa be kono omra me ma na 3 weeks pepepe wo yusu medro no 3 days wanya results ajai emwa wo bewu na 3 days tunu no na wo hu sampa bribi wo wiase enti odofo odi fo ska bia me na make say jeme number no na brabi 0453 011 926 when me number me de edijuma Awurade nshaw nana ya to aso nana de omune say so obi pese obo bra wo asase we so a nana asase we onipa bi ahia twen nana ade e kase otwen WAIT we nana enye easy nana enye easy onipa bi anti ase se ahemfo konwa anana wo hina konwa yedi ne maako ana meboa se akonwa beto fie ni epe ohine bi ama na dia enipa 2 entimentena konwa baako so ma na nyeye wati ase enti nana obia bawia so ba be ebribi na obia so na dwuma ti nana wadwuma odoma nkoma de hye wonsa no so ote ase na de sa dwuma no so ye dwuma wati ase nana hwe abraba ye boyi onipa bi ahia nwosra nana ye wo 3 stages in anointing enwosra hoyi ye wo mu miensa nana medicare anasa machire ho ade asofo ni ntie me obi a obobra na nkoyie me pacho tie me ye listen to me carefully me chira wade bomode na tie me ema me ho nyi ohi wo de menim se me nchira chira nye but ba bia me de ofai bomode na tena se na tie wo ye sofo fa pen na twiro abrabon menu ya me se Awurade se me kan cho sa abrabon nka achi wa abrabon nka achi da na nsaye ayire so se denara Awurade di mo ebeye yie enti gitum se beye yie what you say have the can do spirit in you ti ase se beye yie woni pa bi opeso obo brama ne sin yie wonya ni da so wo da ye so be kire wo se abrabon be koyie se da ye so no mess up obi wana na oda oso da ye won kai obi mpo da ye no onso bi na wo da anu Nyankopon ne nam wonya mi an nam ono no oda ye so na oda ache enti woda na so da ya se oda ye so no nso automatic by force oda ye so na bebem what you say enti se woda na so da ya great problem woda na so da ya na won kai nso a problem kese na se oda na so da ya na wo kai da ya no positive and negative we are say your niam mienu anya positive and negative what you say enti obi da na so da ya no na da so be kire oda na ukoda na so daye every day bi abesobia otetemeko daye bi abesobia na de handcuff ogu nsa daye bi abesobia na wusu daye bi obeda bia woda daye na daye bi abesobia no na dansu kese me na nsu ofaw wonya boa fom yenyiwu na sa daye we obi beda obeso daye na agu fom no onante otwa nkwanse so na agu fom won sha atare ene won sha mpaboa sa daye so we nyina kire se eniema ekọ wayward ekọ negative who free system no mu abrabon no kata wo so what you say na obi benda obeso da ye no
no one Ghana president to said didi obedo obeso da no what gathering bi ni ato party no what ase no na ni age obedo obeso da no ani sikani bi edi ano baba ya osika ho na no obedo obeso da no oka sika e kire se da ya no ekoyie what ase enti sa wo da ya so no eno no nyankopon ne nam enti odofo sa won so da ya me pacho come and let us rekindle your dreams for you what ase sa da na so da ya brane amuaw na da so atimi ayeye wo da na so da ya na se onkaye so abrane amuaw brabe so di fos kadwa se kan mo bi na awrade nyankopon fam so emie kwa na mawo what ase odofo entrese ahia wa eno nche se fedro na num na wu na wi ase abrabodi adane ewu what ase sanna na anko yi amawa wonim de ya kire beba enti me hye won kuran se ayiri so se denara ebeyeye so how they can do spirit in you yenyina ni se na ne yenyina na yete ewu obi esu yenyina for how ne amane mu pen na so ye je hu di se ye nyankopon be nana me hu me nyankopon wa chichiri me hu me nyankopon wa chiri se automatic ayiri so se denara se me nya otwen ema awrade beboa me nana yakasa twen na fom nana great men na ba wiase nyina omu nyina for how mu great men ye ba wiase omu nyina for how mu nana enye easy nana tie me do ko bible mu akra woni pa bi te sa Abraham bible say one na yire ware na odika bo nyankopon pa se awrade manyini manya japade bebre nanso me do yire oba ma sha that sky no wade no me ne eniba me yira nkasa me do no a me na asha brabo ase no wo ye boni onwoi nanso awrade so o mama de ye de na ba na hwan na bedi me made sha no so ba me se sabre no no awo Ishmael na mom no onye ne ma me ho ade enti bible friend so oyempra ba what you say one ne mpra Hagar ana wo sa akwada no enti Abraham oka ono ane doyere oba wa hye datiska ware no na ono na ebo bra oba ne friend Sarah onya ya friend wo bada wo mo so anyinyini na at the age of 75 ana awrade nyankopon asamba Abraham nche se obama one Sarah awoba na na tie ne ye enkom hye ne free nyankopon direct ana bae it took Abraham 25 years and son and come shane bem nana the spirit of weight enough from nana si akasa twen a o twen ye easy enti onipa bi a wo tie me bia me say wo da so be kire wo da ache enti da so na waso no ento ntwene na you ani so ade hunu ya o da ache ni so ade hunu ba bia nyankopɔ pese ode ukoduro no o kasa che o da so mu enti o kenka Job nwoma no a wo say da so mu bre onipa tonko sabre na awrade nyankopon no ankasa bo onipa nchen no ono okra ba be kasa na ade achi na akra na ka che onipa dua sei na ebe koso ewo abrabom enti mfa so ni agro what you say enti o da so no ene take it from me say da so na wo so e nyankopon nenam enti ntoto da so na se enti asem wei nana awrade ka che Abraham point blank ka che say memo wo ba woni Sarah be wo ba wo to akora ne din Isaac enso Abraham tenasisa for 25 years na ye fundia no ebi mai nana eyewo a nka ba edan baba what you say nana me catch oni pa bi e wotie me se empa ba wo abrabom da me ko me fie ko bi samfie abaifo he se me mabamu abuda mabamu muda what you say me mabamu muda entimi nua have a stubborn faith so you me chidi ni dia we me follower dia sadia metie no nyasa can do spirit ni bi what you say emma bibi nsha so na nkonom adromu me se achia emui eyese akasa bebuo bia enti na wote ase bible say krama wote ase no wo faso ase jata wawuo enti se sikani bia wu a ne so ni faso bia wo wote ase no ye kraman woni kapre na so ye far better than the wawuo enti ju hutum say you are here to make an impact what you say nyankopon do ba so be bibi me se obinim da achia asemo awurade nyankopon ye nyansafo wenim defo onyankopon obo nipa ba asase so yi wo ma nipa kwa ma nipa wo nipa na so amfa nipa hyebra nto nipa nsem wo wotie me se nyankopon do hyebra ma o maame a ka bia nka maame be ku ntem onyankopon do hyebra bo mo maso anka nipa be ku ntem onyankopon kwa na hyebra ekura no onyankopon kwa na nim de obaye wa asase so entimi nua me se ahia wa mu what you say jemanum ansem yi atum na tenase na nyi otwen fa ma awurade na sorry so be bibi
abrabɔ na yɛ bɔ no nyi obi na ɛbɔ enti na mpanimfoɔ kasa ɔbra ne wɔwɔ ɔbra nso obi mmom obi enti sɛ nneɛma nkɔ yi a mesi tumirika ne bra me nkyɛn wukuada bra bɛsɔ nkranta ne mu bi na awurade nyankopɔn fa me so mua wate bɛsɔ sika ne mu bi sika di nkrɔfo akagyina mu no bra bɛsɔ sika ne mu de awurade nkasa wo ho obi se me ba wiase me ni adanse da meto me safra wukuada bɔmɔden na bra wukuada wantimi ama bra fiada awurade nyankopɔn bɛfa me so aboa wate number no yɛ 0553 011 926 bɛsɔ me sika ne mu bi ɔdoma nkoma sika ɔde ahyɛ me nsɛm bra bɛsɔm na me no nto nkyea ne ahwɛ de awurade bɛfam so ayama wo ukuada meto nsafra yɛhyɛ cancer na se anopa 8 ne apon awia 2 saa na fiada nso yɛhyɛ ase anopa 8 ne apon awia 2 kwasiada nso yɛhyɛ anopa asomase anopa 8 ne apon 12 tumirika ne bra na bra bɛsɔ sika no me na awurade bɛboa wo problem bi a wo de baby am say you are welcome problem a menya ho adwuma metimi ayɛ enso menya ho adwuma kunuma me ɛno de menya ho adwuma apart from kunuma me problem bi a de baby afabra awurade bɛfam so aso yewo na nhyira no nkunum de bɛyɛ ɔde a na na tie me Abraham otwɛn ade ebra nyankopɔn hyɛ ne bɔ no eteke ne 24 years na nkom hyɛ ne mam enti Abraham nyine ya benya 99 years 99 years yi ɛna awurade nyankopɔn abɔ fam yɛnsa ɛbɛsra Abraham no ɔmo tena ase didi na ɔmo didi wie ɔmo bɛsɔre akɔrɔ ɛna ɔmo bisa Abraham sɛ wo yere wɔ ɛna ɔsɔ me yere wɔ ntomadan no ɛna ɔmo sɛ yɛ ka kyerɛ Abraham afisa sɛ yɛm sa amra no na oba wo yere wa wo ba e de ato osre so sɛ na Sara ati asɛm no sɛ baabi a memanyina dre mo bedidi ama na famuti mo di ama mawe nkase a mo nso na mo kom baabi adre me ma ba abrewa me no fukura mpa abrotra badwo mpo nam me da matimi awo ba Abraham na mo no kasa wo ba akokora sabe ne ma nyɛ wate ase wo pagya me company kasa nkwara ne nti opagya enti dia ba de na obetimi dia ba me ho me kura me ne da ho a ya da ho se funu Abraham wonti nya hwe ɛna abɔfo no bisa Abraham sɛ Abraham enti bibi ye awurade yo na na me nua na me bisa wo a wo se wo kwa akɔhɔ ho akɔfo akɔ no madura wo wo se aka bi da so aka ne nti wo kwa akɔkɔ me nua me se aka bi da so a mamu da trust my lord me nyankopɔn bɛboa wo me se tumi ka bra bɛsɔ sika no bi ukuada ɛne fiada na bra bɛyɛ de awurade nyankopɔn bɛyɛ ma awurade betu aka de ma wate engu da bi ara da emu ho abofia enwane fru fie be positive and bold awurade bɛkɔ ama wo enuma duamu wo a wotie duro nsese a wo de aduro na go grass so obenom no wawu do not end your life what you say God gives life and he takes life don't take your own life what you say manyankopon kasa ma wo let the Lord do the talking awurade bɛkasa adenti na obeku ho enku ho da bia da na onyankopon te ase nana abofo no bisa Abraham say so bibi ya nyankopon yo na na ebra ya hye na yemra no na waye oba atu enti wono mo ka kire Abraham say ye abofo ye ko Sodom and Gomorrah what you say na na yefa ho nto na Abraham ne ba Isaac ekọ ware oba bi the spirit of wait na otwen enafom enti me ka wait ho asem otwen ho asem Abraham wo ba ne ba Isaac owo no Bible say Isaac nso kọ ware oba bi oba ne friend Rebecca wonu oba ne trai no oba no su oboniri na one day ena awurade asamba Isaac nchen say wo so wo no yere mo bawo nana it took Isaac 20 years and sana Rebecca be dai ebenyinsen nana mese nyankopon ka asema hwe mese wo a wo decide so obedi nyame trodo ne nyame kan do oba so ne asase na chi no enye yize saa o so so bedi nyankopon achi a enye asem ketoa what you say life is war wabra yoko you need to struggle in this life enye yize life does not give you what you want abrabo ma de ope so you need to sacrifice something to get something and Isaac ne bosha by onyankopon nankasa nanum direct nanso it took them 20 years and sana Isaac ne yere Rebecca e baba wubie and na from mekasa kire omenua ti say enkom se bia to so a do not underrate God you can never underrate God and you can't change the will of God just nyankopon na person e sana nanum asem se nyame person be sana nanum asem a no one can change the prophecy from God upon you and come say no nyankopon de ato so nipa bia na obetima esa no shabre esa for na awurade what you say na gidi se onipa bia ntimi nku da
se nyankopon anye okra onipa da sane ntimi nku have the can do spirit na bata awurade wo no ma de wakoma pe Job chapter 22 verse 21 waso onyame ne hu ye hu fa ho bono na ahonyo entimi ne aso onyam fa ho ma emma awurade a enna mekanfo odifo ska dwa nyankopon ma wo tumrika na fa ho bra be sha awurade ase won kwa asoro papa bi a metum safra wo yi pipi asoro no eje obi a what you say eje nipa bi o ya kramoni o wo ye asoro bi a wo ko bi a so ye asumni ana wonya asumni ye to ye safra wo tumrika na bra na awurade fam so ncherechew ne anche okwampa no na so fa so bi nenya nhira ene ohome ema okra ukwada ya counseling de me number no 0453 011 926 brabi na awurade be fam so aboa na na hwade bi Isaac nso wo babi ne afre ne Jacob nso tu kwai kosra wakotra ne wofa Laban nchen na time okoduru ne wofa Laban ho no na ne wofa ne ye nwan o nwan bebre ena Jacob decide say obesom ne papa na so obehwe ne wofa nwan na ma no wo hwe nwan no for 6 years ni panti ase o tobu ase Bible se mo hwe madikanfo no mo hwe won na mo hwe won gidie enti edikanfo bi aba bebo bra ede ato pass heroes bi aba abrabon na ye bono ho eso nya o mentor ne wan woni mentor bi anu ase de owububu na wokro da bi so papa bo bra pa bi a ma wo papa bra bono a wo boy na enya ofe na tieti ana wo papa na mo so adenti na obi wu a yesi ye kan say yesi ni nsi anamu na no wate ase so obi wu a yesi ye po obi obedi say ni pasumasi o wi ye pe de obedi na de adenti na obi di obi ade na chesa abrabo na obo ye no nipa na wa ba bedi na de on so ba betietie na namom and to have a mentor in your life. Who is your mentor? Wouldn't it be and once all the old bobra no ana okor dabi fa bibi si wani so what you say wo bia bra bo wo bo e yo fa fa si wani say e kwa nipa we fa so bobra no e ya me fenti me so me bobra na me so me jadin pa e de ato what you say you are not late won catch you abrabom menua ene fansasi ubo say I am not late wo wutie me fansasi ubo I am not late me catch you abrabom automatic by force the nyame aka fa mo ebebem God will lift me up onyankopɔ be pagya me kase pa said ye tie biara emfo ne de enipa ya me emfo ne de abonsanfo ya me say I can make it in life and to also pronounce this word I can make it in life pronounce it into your life and surely it shall come to pass me say unyamui enyi ntum so bewu enyi ntum so abrabɔ na say me say de wawu na ene da so na ye ne yate ase de ye woni da so say ayire so said danara said ye nsuo timi to ema efuturo dane ateche no sa na wia so timi bo ema ateche edane efuturo enti automatic awurade be ko ama wo jetum sa na awurade be yo nana Jacob kosum ni wo fa Laban wo hwe ni nwan for 6 years 6 years ni mu no ene ohun ni wo fa Laban no mama mienu ba ko na keto ane friend Rahel ena pani e friend Leah enti one no wo fa ka ho asem se wo fa me pese me ware oba kuman ya friend Rahel if it's a Bible say na Rahel na ne ho ofa Leah no enti Jacob so na ni so ade efe wo pa oba papa enti one wo fa ne kasai se oba wa ne ba kuma no ena no wo fa ne ka chen se kromu ase de so oba ware ye som oba enti so som 7 years ansa na me de mba na mawo ade bi asom bu bia no menua ya nya yemfa akwadworo nto ho yemfa ni kan so ani hanso nyadai enko ho ade bi a wo pa bia force na ma sanka what you say me say there's nothing good comes by chance at the pabia makwa you need to strike on it what you say struggle on it enti sa ade na abrabɔ na wo bo se sombo ma ade a ene yakukuru ase wom me ka kyerɛ life does not give you what you want abrabɔ ma de opɛ akukuru ase wom life has so many challenges enti sa abrabɔ challenges bo abrabɔ mu a eno nche wa wie ye Paul kan sem wo so okopa na mako America metu gidie so makora akankunum de abotre enti odofo hwe ba bia wa pem so aba bedro hwe ba bia opem so hwe akura bia se watena ekuro bia tutu wo enguase a wo fam amane to yare bia bo wa na esenka wuwo na so awrade amwo mu enne so watimi asore a de ofam na ntimi anko a problem keto we gitum se entimi nye ofoko
What you say? Catch a wo house and me how. Want me nyame foko. Me jimi nyankopon de say rather than be we say I am here to make an impact. Enti me be bob brand me jedi mpa. Enti onu ya jitum. Fansa su bo say I am not late. Men ka chida. Automatic ne ma basa asesa. What you say? Nana Bible say Laban catch Jacob say this awesome 7 years. And son me de baba na ma. Jacob say oba no som bo mame. Eyade a aso mani enti me som. Osom for 7 years. 7 years in we do no of anko for Obama no no de ne ba pani Leah e na ama no. Jacob kwakọ bia de so bia so anya de osom ye no e na ne nsaka ye. Enti ade atie no okota ke no ofa. Na no ofa ka chen say Jacob me de ade bi hinta o. Fa che me. Ye kuro mu ase de pani nware akora nware. Enti suma osom 7 years no. E ye pani nti na osom. Enti me ba pani me de na ma wo. Enti so packet one dey age so asum for another 7 years. Nana ni pantia say Jacob ne papa sum say wo twen Yankopon for 20 years and son wo be wo Jacob ne Esau. What you say? Enti Jacob nso and son and sabeka de ope anasa de na kuma pe no. He has to wait for what? 20 years and not for. Ni pantia say so dey carry no of anwa no for 6 years. And wasum Oba 7 years. I can one now say 13 years. And yes, one son some ketua no or paketua no one son some another 7 years. 13 plus 7 and I say and yet 20 years. Said the never perform also here they or from the same thing. Now what did they make us? And your son say, right when you Jacob efe. Now Oba no sum bunti was awesome for another 7 years. And man say 20 years. Nana or try enough from. You need anointing to wait. Mebe kanse ma che otobo ase. Nana, abrabo nya easy. Nana yi, wo wura bi trans your friend David. Na Israel mre mu no. Sabra na Israel for mre bi. No ma sha mre bi di ato osese ya wo akwara na so yo ofiri a. Wo yo ofiri a, woni kwan se ye bodwa obem. Ya kan say David papa your friend Jesse. Jesse nso o kan Israel for mpanin for ho. Enti mra bi omo hye bia opa ne hyem bi. Enti o kan no omo hye asa mra no. Papa ekwa akwawo a wo mama akomako 8. Papa ekwa akwawo a ne bo twa to ketoa no a onso bia owufo bia wo ka kire de onfa ne ni agro. Na no hu de me kire. Enti nka Jesse wo ye ne bakuma no ko onfa ne ba ne ni agro. Nanso okwawo ne ba no a ne ba no ye ofri. Israel mra nso kire so ofri ntene nipam. Enti de abaye na David emesun tudua emfama Jesse nti na sase ye de enwan ema David no okohwe enwan akora keto nana wo kowura no osua no a small boy me pesa me ka che o se onyame wo ho wate me ba be kan wo sra me ensa ho asema kire wo 3 stages of anointing me ba be kan wo asema kire wo wo ye sofo a wo de nie fa pen ene paper na twro na foto ho fo ne bonyame mpaye na ka che Awurade say I am not late. Awurade baby am abra body medro no menka chi da biada. Awurade automatic by force you can lift me up. Awurade ba samra bi ama wate menua ehia wa nyonko na ehia wo edika ehia nkrofo bi pen nanso na they have make it and now omu di dance omu refi ohia no wate ase enti automatic and na anya o kira so be dan ebe ye sanna na anya yi ama wa o kira bi ebe ye ama wo sanna na media rehoa o kira bi ebe ye o Joseph Mensa nya sa no to what you say Nyankopon wo me ansa na yadai ya ba wo me enti se Nyankopon ne me nana ebra me ye mojato adam na me nya mojato na Nyankopon ne me dada wo na me ma me ne papa ne me enti nyame ne me cha ma wo fo enti se nyame ne me cha ma wo fo de a ene na me nkwankura ma wo fo me nkwakura Awurade enti se me nkwakura Awurade de a me o Nyankopon ne mo gidie se yire so sada na me Nyankopon be kasa ma me nana David ya de nyama no areho sam ne se time David ni enwane ko sere so no ko obi akọ enwane na ade yesa wo de enwane ba fie na David ikọ no ena ne papa ka chen se Dave wo ko wura ma fie hwe enwane wo wura mo sa akosi se me hia wa meto nsa afre wo ama wo ba fie na me ka che o se sa wo fo yiwa ma wo ma me ana papa na wa wo fo ewo wo mo so nyu obi a me se en ha ho do betimi ana mo ye no
woman you say what to your from and wo woman ya worry a katrama and the sea begu udodomi not to me bother kasemi when the problem be a mama me and papa poor no a man nun the time what dachi effect me kasa kyerɛw woni pa bi a wo bepia busuam na busuam nyina beta wani wo ye bibi anyu obi afa ka hu sɛ ukuta great destiny wo daakye efe nti na busuam ye osa no wo mu wani na hunu daakye eto mpɛso mu ye biribi na wo de ahometi ya sha akonfo na wuo sɛ de bɛya de nyame aka afa ho emmemu me sɛ enku ho da dabi na wonim sɛ Jacob aye dabi wei David aye boy wei Solomon. Oh, Jacob neba onya sika yi. Joseph na American asemi. Nana, wonim say Awurade yi kire Joseph say that obey ni pakese e. Ne nuanom nyina akoto asore no. Nanso ya de Joseph koto afiase. Onyankopon oboso hye no. It took some years na mem. Ya Tony Joseph na ne die so na mem. What you say? Joseph has to wait in the prison for 13 years. Nyamia sema about Joseph in China. Nana was transferred for 13 years. So from prison to become a prime minister. And to say Busiana rejectua. And rather some country say one day the rejected stone shall be the cornerstone. A boy bantu for pono that a bear tree asubu titru. And to say nipa bi na nam no asu nya hwe. When you be a watu atwena me pacho enya hwe. Some mercy in him say a boy na watu atwena wuram no. When we saw sit down we are tokro keto na oja no sa abo keto na ebeye ebo titiro bi dia ma no a enko ready to yie what you say what me sit down no wo twa blog ne bia bonsa ba ko bi no ohuri no de ato ewuram wo wie no opa blog bi dia sili sa tokro keto na otwa se beye a emframa no enhim dan ne nwu no blog kase da ho na so kai so oto ebo ne bi to twere ewuram wo de na be double ewura no what you say akobura hesu akwa sa abo keto no e de aba be hye da no ama da na timi a complete ye nya sa abo keto no a e da no completeness no enye yie entimi nua ena me kasa che o say one day sa busua nhia wo a wo mu kwanko enti ensuro Joseph transfer for 13 years or condemn 13 years what the prison ni nasem what them 13 years enso rade kasa no enti ubose bia nyankopɔ ahyɛ on komhyɛ bia atɔso bia no ɛno ɔde fos kadwa me kasa kyerɛ sɛ awurade nyankopɔ di mabɛpɛm enku hu da bia da don't kill yourself before your time twɛn awurade nyankopɔ bɔhyɛ ukura da me counseling to me ka na bra abraba ne nkɔ yie meti ase enti na awurade ne mabrɛ wo bra na awurade fam so nre shape ni ama fama wo ukura da me counsel ba bɛ so the vengeance katras ne mu bi what you say awurato se ka na bra bɛ som ukura da bra bɛ som afia da bra bɛ som Oba ukuta some 500 cedis. My number is 0453 011 926. Beso se kan na Awurade fam so mu awo. Awurade be hira wo. Na me ka David asem. Ya ma David kwotena ewuram. Sanani papa nim say David is going to receive a private anointing. Ke o mana tena fie. Nana there are some anointing bi wo ho a. Enye nipa na de ma onyankopon na de sa anointing ma. What you say? This anointing Nana, we call it a private anointing. What you say? The anointing to fulfill destiny. We are so for the anointing to fulfill destiny. Nyani pana enadema. Eyo nyankopa enadema. Entina na yesu oni pa bi on the talent. O talent ade ba wiase no na ba bedidie. What you say? Enti mamu obi pursue talent ne to gatem. Talent na kuta it is your skills. And when na Awurade ne ma wo enti ditum na polish no na ne ba mu odi yie. What you say? You need that anointing. Sa talent na kuta no se betimi a benefitew e betimi de mfaso abrewa. You need a private anointing. Say David ko wura ma ya ka kire se mu o mafie no na nyankopon kwa akosra na oil bia e be ma na ababa ye obrempon da ache me se sa busua nim se oil bi da so enwosra bi da so a me ka kire se nkombe ye oyie wo mu nim ntira ti ne ya frustrate wo no e ma ne haw Awurade din mu. You born to make an impact what menua ensu me din no odi first kadwa ukwa da me counseling bra counseling bi na Awurade fam so mu awo me ye ne maye ene ma anya ne nam e bia wo ba twentwen wo na ase e da ba yo adwe se me hu odi for TV so a
eda we de meko ebi ana sabre wo hu me bio what you say ebi ana me pedigree me level bi ana kosoro na wo hu me ha bio ebi kura be hu me ha say ya ebi ana level no kosoro che 500 cedis enti na say eda low cost ma wa tumika na bra bi wate bra be bo ho so wo sha ase abura suo ntamu a eno ani ye kokko enti bra people received some prophecies bia. It took them time and san ebem. And to yasha unkom and no ya won person comes and ebem. We are training in Abraham. One of the any pan share unkom, a radin on a share unkom. A radin comes and it took him 25 years and san ebem. And to me comes shall be that so. Messi, do not underrate that prophecy. Automatic by force or prophecy in ebem. Bible said David record that Uramono. A son said about package and some more mefie. Send a yanko de and was ready kwa koguno so. Private anointing kwa kogunu so ma David abayeshe no ayenam. Enti David amafie na Bible say abuwa sisire ni jata betiri David nwan ya. Esan wosra private anointing enti na Awurade Nyankopɔn timi provoke David e ma ne kum jata ene abuwa sisire because of the oil. Eniema na David eye owuram no onipa bi amfana na ehunu. Eno nti na ada yeso eye wonko a wono yire nyina na da keta ba akoso nso obi an na da yeso. Wait just a Nyankopɔn will be a private anointing. And David received a private anointing and no any pound in him. Now one day, once upon a time, I said there are three stages of anointing. One is poured by the Almighty himself. And you're from the private anointing. The anointing to fulfill destiny. And you want anointing to serve and to wait. Anointing to serve and to wait. We are so far church. And wasra ema wutimi esom na wonya twan na no nim se otwan anase esom nana eya wasra wo oyi ni so wontimi nsom da se oyi ni so wontimi ntwan da na nanya nipa bia na wotwan obi onu ma yare yaketo obi bonu a na no onu atimi tenase no afa duro no anom sa yare we de ema me nyankwa hwe nana asembisi Psalm 41 verse number 5. David can sembi was say me yare me koda ho madofo ba behwe mo nyina so mo nyina matamfo was say matamfo kasa me wo bone se da be na ko ebewuo na de di ba yire fra asase so do onani behwe me a won akuma tasense hunu fa do mo kan se de akwa eda wo de on sori bi obewu David se me so asori ma ba be de Nyankopon wa danse I shall not die. I will live and declare the words of the Lord. Meringu na mo metrase maka Nyankopon ne nwuma de akere. What you say? Enipa binim so obewu. Nanso bu ho se wo ye okira mewu. Okira mewu fo no. Wo hwe nipa ndi wo se wo akwawere ade akora nche no. Ade abeche no oto. Oh ade akora nche no. Wani baba nso no aba okokora. What you say? Mese de nyame de ahye wonsa no. Eno na do okọ. Enti gitum. And once upon a time, Bible said the first king of Israel, your friend King Saul. Watena konyanso miseki Nyankopɔn asem. Enti Awurade Nyankopɔn say, "Wadwapo I saw, enti o ma Saul ni ade biu." Enti Bible say Onyankopɔn ka che odifo Samuel say, "Won ko Jesse fie no onko sa ne manemu baako. No omra mesi Saul anai, no omra medu ohene. Tie nkoma me no die. Onyame asom odifo kase bi ti so odifo Samuel. Won ko Jesse fie mra mesra ne manemu baako, manemra medu hene." Enti Samuel ka che Awurade say, "Saul da so di ade." E o mi so wapo no obuafo no nanso so da so di ade ebra so onya nwuye so hu same kwa akwa nti obi ufro so omra medi ade so obekume enti Awurade ma Samuel akwanche so onfo odwa keto obi hye ne motom se so hu no obisa no onka so okoba afode am Awurade ne sent okoi okoduru Jesse fie no o ka kire Jesse say me ba besra man mu baako amana ba bedi ade enti o man nyina do assemble them from nyina no omra megina Bible say the man 7 nyina begina ho. First one by ya Onyankopɔn se menyi we onka ho. Second one, third one, up to the 7. According to 1 Samuel chapter 16, hona make kai. 1 Samuel chapter 16 verse 1. Hona make kai to onua wutie me afa Bible na hwem. Bible say the man 7 nyina betwam, ne nyina Awurade se menfa ba akokora. Afei Samuel was so desperate, or different why desperate because obisa papa say na o man nyina nie. And was there be Sanda wapa ne wura fit ne bakuma no ne wura fi so obaketo obi no ndo da wuram wa mafie what you say wa mafie
ɛhɔ na Samuel bisa asa no ɛna na automatic by force Awurade bɛyɛ ɔkɛseɛ me say ensuro da bia dane so nyame ɔte ase ya kwatam David na no kwasɛm sɛ David iba fie no wa nante fam wɔte nipa kɔ ho ɛna ɔde bɛduru fie na time a odifo Samuel de nani bɔ David anim ɛna Awurade ka kyerɛ ne sɛ wani de amasra no enti fa ɔyɛ no gu no so na ɔmra mɛyɛ ɔhene ensi manam ɔdɔfo tie ne ye Awurade ka se wapo first king of Israel King Saul wapo no nanso sɛ na Saul da so di ade yɛsra David sɛ nkɔ ɔmra mɛdi ade nanso bra ɔyɛ ne ka no odifo kɛseɛ sɛ ahyɛ nkɔm hyɛ na backfire Ghana wo hyɛ nkɔm baako na mmamu a ne yɛde ayɛ aka dan wo hyɛ nkɔm wɔ mmam ɛna aka sɛ amamu yɛ difo trofo odifo Samuel hyɛ nkɔm aka kyerɛ David sɛ you become a second king of Israel. Nanso it took David for 22 years and son and come send them. Ebusuya na from. Ebra the second oil no egu David so odi for kese na ahye nkom wasanso asra wo. Nanso it took David for 22 years and son and boss bem. Onua Bible say bra oil no beka David no. Send the second anointing na anointing to serve and anointing to wait. Shannon sumame. Bible say na Israel mra kire say wo free ma bedwem nanso Bible say ebra so di ade no esan say Nyankopon bu ofu so nti na emua bi ta beri so sana homua ba na so ra bodam wo yo hene so no abodam enti ne nko ne mu ba ko ka che ohene say sanka baya mayampo obi onim sanko twetwe na nka enkofa ne mra na samua ne ba obetwe sanko Bible say ohene ka say wan na mu benya na mame na omu nyina aka so yanim Jesse baby your friend David me catch you say sanwosranya to so a akonwa yamfa ma na ano no ne catch you say go you no ya de sa akonwa ne be ma ne catch you say how are you ebra oye ne be so David so second oye ne ba ye no ya hwe say David yo free the oil pushes him into the king's palace me pesa me catch you say bra ho ase na ngosa na Awurade Nyankopɔn de ato so no ngosa na prepare wie pa na automatic by force ngosa na be ya adwuma enti ya tam David wo bi abodwa wonkom no ofiri no ene ngosa no emede ne kopi ahemfie what you say ngosa bi be pursue e de call destiny field ya de David kotara ahemfie afa so homo aba na David twetwe nsenko na menso mene hwan menya me na de ani me fi otwetwe nsenko se ya na so ne homo na teko enti afai so ka kire Jesse say wo bai me mane ma ofie bio on tena hemfie no onso me no mu rafi so yo ofiri enwosra ne nti enwosra ne frɛ ne pani why ya ka kire na no ya ka kire say go you know me say a time o kan be ka kire say how are you menua akonwa ya fa mo antena so ye hwa woto akonwa no me ka kire say de mpanin ni bia mpanin konwa ne de be ma wo enti tobu ase enwosra ma nwosra ne nkasa ma wate ya de David ekotra hemfie enwosra ne nti David timu kokum Goliath enwosra ne nti time kokum Goliath o mo ba no Bible say Israel ma esa enwum de David achi o mo ka say David akum pemdu na ohere Saul wakum na pem sa asem ne nti ejinja ohere Saul e ma Saul bu befu se me ameme yo ohere no mo sa enwum a mo se makum nipa 1000 David wakum 10,000 na dia na say David ho kwai so o mefo makonwa so otemekum nipa
10,000 na me kum 1,000 dia ene o man nyina betam na ba besi akonwa so sa na tie dia ma me kuma kwa we na no sra na nya kwa me ka cho se wo ngo sra nti enipa bi atu ene eso so ye tawo na so me ka cho se ma ngo sra na nkasa se nyame ngo sa wo so a enipa betawo people will hate you but never mind hwede yankopa aka fa ho no eno ne odache eno obotaye ensuro awrade te asema wo you are not late fansa so bo I am not late automatic by force awrade be hira me Bible say ebra so ehyiase anya o time a David no sa David twetwe nsankuo emma sola na so ato agyan epeso odikum David emma David piefra himfie obi a odifo asra ne ngo ahye ne nkom say you are the next king of Israel onyankopɔ se me boafu so ma poso me mane ni ade ento asra nipa bi so omra medi ade enso still na so da so te akonwa so na nyankopɔ nku no David dwane wo so lanim obi a oil da no so wo sra bi da no so nkom sha to no so odifo kase pa na hye ne nkom enya quack prophet a renowned prophet and na hye ne nkom so na David odwane for 15 years wo dwane sa for 15 years e wo so lanim na nkom hye ne nya mam medofo me catch us on nkom hye na nya kwa to bu asem awrade do what God what they watch God hwe nyankopon en hwe nipa entie de nipa ka kire wo entie atesem hunu eni nipa dodo achi Exodus chapter 23 was entie atesem hunu na eni nipa dodo achi na nkoye bone emma de nkrofo kafa ho no emma no nkire wo da achi me amfa nto so mane nye ho je nyankopon di na jo da yeso di na so nyankopon na wona nam wona ntam ye fine what you say na so no nyankopon ntam ye fine woni pa na wan woni pa be da no watwa nkwa na so Bible say David enwosrada no so obi oba be a whole king Israel nyina hene afa no akwakoye odikro e wo kro ba akwa friend Hebron no okodi hene for 7 years e ya kura bi ase e na no odi hene because Awurade akase medi Israel fo nyina hene ma ba ya sante hene na sabio na na fache me sante hene mu ya ma dem akwakodi sante hene akonwa e de odikro bi akura bi ase akonwa to a ma me nkofa ne saa na emma nkwamhye na odifo no hye emra mu saa sometimes ya na ni papa se aboa nyankopon ema nyame nkwamhye bem me kasa kire so untime mwa nyankopon da me nyankopon no amoa wo ti na David nim say okodi Hebron here anya we kro beka so odifo no nkwamhye na edai abem sen na enye de nyankopon aka na David afofele no na nyankopon wo sra bi da David so said David wonya the anointing to lead the first anointing, the anointing to serve and to wait. That be the first anointing, that is the private anointing, no? The anointing to fulfill destiny. The second one, the anointing to serve and to wait. And the third one, the anointing to lead. And the Bible says, we did a hene for 7 years, Hebron. And what January, King Solomon for 15 years. And 15 plus 7, 22. Obi odifo akase ahya wonkom it took him 22 years ansa no ba bedi hene entonia meso nkom hye no ensaye wodaya so na wo so ye no enwui awurade nyankopɔ be sa nyane no when the time is due sabra ne so awurade be nyane nkom hye ebe ya osada so adenti na obeko ho enko ho da bi ada listen to my voice odifo skadwa na ekasa cho me number 0553 011 926 ukwada me account to me ka nebra bejo yiedie bejo nkomhye nebra bejo dache bra na awurade mfa me so mpaja dache mfa ma wo be so the vengeance candles in me bi awreton grant bra be som me number 0453 011 926 ukwada me account bra be som bi efia na so me account bra woni asore kwa akwasi ada me asore bra sorry what you say wo osa na osa doctor declare say onya anuodro ubewu a me wo osa dro tatahwe bra na bra bagibi me no beto nchia under 3 weeks fa unko tell doctor baby say ye dan menia Bible say once upon a time ekon kase asi ema so ne ba Jonathan ko sa akoni bi ema mu nyina ko wi na ebra ken so wi ye no na wo ba ma ba akopa we the surviving son tianie ni e friend Ishba na sa Ishba no and the northern tribe abusuafo no mu bi omo osoro ho no omo sra Ishba no e ma ne di ade e wo kenso anam sa na nyankopon so atusu onipa bi ya friend David a certain man called David message de nyame aka na bebemu enye de nipa bi aka
enipa de Isba diade na Isba na asechire ne say shame animguase what you say anase ni wo akora ne di ada no so wo bia wo anim agu aso be de hene ti Bible say wono so seven wo besi e masa Isba no so wi na Isba ne wi ye no e na akonwa ne be da mpan na southern tribe enkrofobia no me ne kenso e wo no wo mo ko Hebron ekosra David ekache so hene na yesra wo na betima ba bedi anim abedi a whole city of Israel and as a whole country of Israel enti yeso bra ne ba bedi anim akonwa na tompan ti bra bedi ade enti ansana David on be fa na free Hebron hodin ba bedi ade no yesra no wo enti you need a 3 stages of anointing to fulfill your destiny Awurade Nyankopon sha me din no odi foskedwa David received 3 anointing before he ascended to a throne enti menua sabrabona kwa achewa mesi nsoro de nyame aka no gitum se bebem onyankopon sha me din no odi foskedwa me number is 0453 011 926 you are not late won ka chi ewa abrabom ene na achia mpo abetere Awurade Nyankopon dim onyame hira ukwada mame no nhia bra ukwada council ne bi bra na me no nhia one on one ebra be so vengeance catchers num be so areton krantenum problem bi a ode babia me no ya fabra mesumasiesi mo se onya be so sika num se twetwe Awurade dim wo be di adanse enti babia o ti adwuma bia o ye bia bra emfa ne se di adwuma na se atete apansam bra be so sika num bi na Awurade be fam so aboa me number 0453 011 926 me wo kuma se sokoban petuda Kumase Sokobai, Kumase Nkwana mo, Kumase Sokobai, Hona mo, 0553 011 926. Enti ukwada bra. Cancer na bra bi, if you are so bra. Me say asia no pa 8, ma pon awia 2. Sano if you are so anopa 8, ma pon awia 2. Me din no di foska bia, me number ne bi 0553 011 926. Enti u frame ya, ye bedi nkomo. Me pa cho maintain ni nkomo bebre so ofon so. Enti u frame ya, u frame no agye direction. Papa yin fa na awo. Manya direction yi na me de amawo na afa ukwada odimirika no aba wo ba ukuta ansam 500 cities enka na sika 5 million wo de ba be so sika no na de ba be pagya oye die obra no wabo enti metu me safro won ka achi enti adwuma na tete apansam Awurade di mu ye be sa rekande ye be sa yin yi enti be so sika no be na Awurade be shawo me pa cho me di no odi foskadwa me number is 0453 011 926 onyankopon shawo onyamenye okese na me dase abamba church ya lofoni enko me pa cho me chi otumfo so man kwa hene ba for sabre okuja weso papa Awurade nshaw onyankopon anya okese me tia lady bet lady Awurade nshaw wate Awurade